Nipa dasani nyakra. So dasani. Nipa dasani yo. So dasani. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. Oma medi wo ho ya. Chidi a me wo mu nyina sa. Nti dienti ne bema wo ne wo maame ajewa atwempana. Adenti na mia me no tu anamo. Sasem bi ba anase bibisi a de meka no onyintum ana wonyindi efiri metinti a me ne wotina yi. Omu se me enfunso bi aba ama matwa ntroda. So nim se bebi enwusie free bebia no ne gya wo ho. Pokuya me yawo asemu a omoka no kure bie ni ho ewum bibie ni ho a kire se be ma me yawo megina wanimi ma ye asembone yete saa. Nti nipa dom e wo krom ha nyina adan na wo ene e ka sa wo no ma me twempa. Pokuya makansem nyina ompese obagimedi se nipa no so se mutu anamo na se baako nye na adwen se de obeka no obagi adi a emana mutu ne eyedin enti de meka nyina se obagi adi o se wonyi ni o de me meka ne se me ne maame no bibie ni ho wo yentem bibia so entimi si wo yentem eda Oh se wa ferinti asema me bisa wa ntimi anya no so se wo die yaw ayewa medemaso atoto fom metete nsembi na ensem no ehwehwemaso efa wo ne yaw anamuntu bi aye ye nyina ye wura kra ka kire wo se ompese wo be hu ne yaw kra na asem no chese madwen ho a bepe wasem enti esem bisaw enti emu asem tisen kire me mu menu sa asem we kura de chese wo do ano boss na na ye mse no kure ba kokura ni asem we mu ebusu sem sei me de na makoyi na min suru na nanu mana mi be fia he yawi mi hu se wo ya de yofo ye meka se wonye bia na waye me ye adwuma wo krokra mi musa eno na ma be pena asem a obembe me sa mi nim ba bia sa asem no firi a be bo fia ha se me ne yawo bibi epede ena me kunu ba wo ba wo kunu ba ye wo ba na me na kwatwempra ye na eti fichia ba ko asem we de anode na me maye madwene se ba se na nanu montankese kura na meka me di be samiti e wa asem we hu a maye madwene se me ajewa asem we meti ye me nwanwa me hu dwere me ese asem we betimi ayesade enti waka ne sa mate na emumu ese me mfa nto so ne mane nye ho enti se ne wo maka no e mane nye ho mate na no kure bia nim ya bususam amame me yesade ase na me gum me hu fi
Maguma busuafo so ho fi. Nim guase. Mitimi nyasa. Na mesrew. Said ye wati a wo bisa me. For wasonso to fom. Na se nokura bi wo mu a minim se ye den a. Nokura ne bedadi. Sa. Me da se so se wo uti ye. Wan fan hye wo mu na. Wa mahwehwe me eni echie se na ababa ye se woni suban na onya kukudura bisa me ajewa sene mepe wasem intime ntena ho pasa mate wo ho asem a me de be hye me muda timate yes so me da se Tabua adana we ama mensesi fo mu ha Tabua wa ma du ho yawo enti se be na de man kwala yi ana ya ama mensesi fo mu wo busa me sa de enkwa ntete be pa na se bodi man kwala yi e ma ya mienu utimi ntete om adan makwa ampasa tu meba odi amro di machi ni be dru fia ne fia se de se bi sum na so adan basa ade ntete na de man kwala yi enwuragu ha enkukuo emani ewuse poto adan me so pa ma chi a me kote aban ni nyane wo mo tu mi so bia kra wona dwuma a wo ye mira wanya no mo mra so da me nyane wo mo kire wo mo nye se wo ma wo mo ntete pa sabi akora hu se no ya ko so da no pa no wo ba be wanti to mu ye me se ostebu a e masa de wensi bio se wo masa de wensi bio ma enye ye ma me no mi no me ma ye odwa nwa so ogbo ahina me mpeka sa mpie wa so me kasa tebu anya papa ma me no bi no enko eni enu sabi omo ade hye de enso wanti to mu yi a ombeda ne adonko e wo mo akrum wo tere me ka no ebi nsi bio mo frey me nyane wo mo so anza na me ko awore mun sam de doso o kane be breso asammewa e kayo ena mentie woni mutena wo sadi wadama ne mana akoma ahomre bi no ya fo na chai mo ba no wa so na de na we su bo ba sa jisu afasi okwaje nana se de yewura asie no ona yo nana we de madaruma me baya anya bone mpam chow me kunu a champon efia yetimo me kura awoya ne mamienu be ma baako ba baako na ni nyina ne se me kura ne ba be ma no yaw me nana o nana no yaw ye di yofo nana no fisa me kwa awale yi awale papa sei na menya abrante wo fie ono wo som me nana no ade na efese ti me ni ya ho agrokra me ya ade na wo kura me mu bibia na me ya no ososo bi musa enti nana no minim de esi ye me kura wo ya akeka ne fie wo akeka kire nkofo ebo mi ntutuo ese me ne yaw etwempra apa fra papa free anya wo ba wo ya me ba wo ya asem no ka ne sa no wo mbetwe so ene nana no me dwura se mu ba bia enwene esan se nukura bia anim na me kunu ba de sebi nana no manim o me ye dai ena me ne na twempra enu ti nana no asem no ha me ena me se ne me ba na ma ba be sama awoya me kura me nsam franta baako me sama awoya e wona nana no manim awoya mla no me yi na no se asem no no kura na senya no kura nana no na ma no asi kwa awale da be na kwa awale a enti na awale ni mu onya amane a baba be sama wo hey konta so afofra enya me wa fa se ne so kro kotu yo nya kwa pasene ase ju bia de ni ye nya ase ma de ka yesi ase na ota ha afa etirim twada ne ready aya na brom sampa hey oja mo na ta kunya manyo enka sasa ka che je wa se ni sama no masu me da se yo hura okwaje se de ewura asie no o se ensama no wo de bai no ukram twa wai nana no me da mase ka me nku di anka bogu baby mi wura ka se mi ntimi nya ho hwe me da mase pa na hamcho mesle nanti mira aso okwaje ewura se kwa da fom wai
Na ukwe champion be ma ba ne ho ye na no madar ma ne ho ye pa be ma wo jira bla ne yo e ya won fe na e ga wo se that's phantom frem aye se to aye bu na mo ase koto bu me ma se abaje na wada ma mesre ka se o enim ensem bi wo ho ani kwa se so asebo kura dana ye mmongu koto ya mo de wona wane mongu ka mesre nana no sabe adua da ne trinya bi ne ketu ayo obi di asema ba ahemfia be saman no ye montu mewra wada roma mese oni nka wa sore asemi mpani fo o ko no tum ade ni choka se mo frey ha enne asetena e ba ye pia o me enkoso Sewa. Oni twa brefisu ofie. Yes, ma kam se no ko tutu amesore me ni just say enhye so. Ni baby abrefi wafa. Tina se wo che se anopetutu ameme ko haban mu no. Wo so ye kra wa hu abrefi ofie. Me se me hu abrefi. Edwene ho a me tiase. So, ado pechini sana. Tapi onya bofra ope chini sa wo. Me wonwa me nim de aba bofra ne so a anka bofra de ukodi agokro na se ewie koto ai se odi woni chire fie. Me bi ofie wa beye. Abrefi. Kora ne se ni wa. Ma ye aduane fitano pa mu ewie koto ai woni kora da. Woni di. Afọ se na okohwa. E cha koto ho me betane wo be ha ya ofie a. This is a cry for na makeup no. Why wanna make up? Obi ti okra de ntwe bi to baka sa me di akora ni metana ni eti na ni nka fie. Me pa bo jakeka bi e chan ko ne be se me di nkwa. So, enye fe. Ene o se me tuhwe so na me ko hwe no. Abontini mu ho. Be bia mo fra ni di agro no. Me no ai so yen sa o. E ko to ko pen. Peso bi abe be se me di. Abefi. Bra. Waba o papa na o ma megina ha. Wakohye mato sabre wo ba ukowura dem. Patrona me se modi nkom. Abefi yin na ko e. Papa patron ko ti agro. Abefi ukodi agro. Ena ato sabre ewia koto. E wo se wo ba fie. Bibi wo ha obeyi ama wo maame ana se wo beboa na ogiade no. Udi agro abefi. Abefi de ne ha o. Yesa na metiti wo. Se wo beye se ya. Abefi wan hwe ya metene mensa wo so. Ha? Ede ne how? Uru fi se wo yoba. O se wo sua fi ade yo. Da bia wo se wo jade no maame. Bibi wo ha wa kire wo na wonyi da chi a. Wo de abobra. Wo ti ba bi di agro, ade asa, anasa ade ebesa. Wo da so di agro ka kire me se na wo di agro. Mami hu se bi ofi na ekwe. What did me ka kire no? Ti na fie na sua ade yo. What? Kodem. Oba ekra ye gina akra o kwakura dem on ti sazu o ya bofre bia na so mre de bia so hye me nchani nti me hu ade kra ya no me hu me sa se bibi ha kola no asa oni ani jim hwe na nne na ya bia de bia mu nyomo no be ba fidua mu kwa me hu se wasere da onwi mpo e ma me hu ne senda sa nanka amprefi Timira kebe ya kabu pin so na wo kase na ko ben wo no masa wo do no ho ben no na bibia na wonti mi kan chen yesa we yo ko ka chen na dan for ko turu fu ni o kora ba mo nya sa ho esa wo ben no me no nti mi ni bibi se wa uni mi bi mo se din kan no bi kan ka kire sa abofra ni abofra da makoma so pa me da wase pa so wo hu bibi se a watwe ma adwe kwesi so na de messe wan kan pese oye ma me se unim se ukum me so wi ana me wo habe abofra no me hu no a me koba me hu ti messe wo fi nka fa no na ni bopini no se de wo kan na bibi bia ha ni bia no aye obey e bia no abo amane messe sa ne obi nti obi bo wo nya me bayi o kana ni na ne bu akofu so be ma ne ho kwan dia me de metimi ya ni sa ama enti anya ne kasa so mre no ase e ma me na me bi nya metimi ya tutu yi ni bibi abrefi kuzi se oda so ti me fie a o ya abofra ne de me ene wo be ka e so tie ifi se o ya abofra de yen
yɛbɛka no so tie ɛnyɛ ne pɛ ɛna yɛsɛ yɛde ma no sɛ ɛyɛ ne saa na sɛ bi yankɔ yɛ awofo pa daakye no wobɛbɔ yɛti so nti abɔfra deɛ ne mmɔfra berɛ mu sɛ yɛa no ɔyɛ adeɛ a no watea no wakyɛ no sɛ ɛsɛsei na ɔyɛ sɛ wogyaa ne pɛ ma no a ɔnyini a wobɛbɔ wo so boɔ sɛ me paapa na sɛ me maame koraa na antete me yie nti mɛserɛ deɛ wopɛ sɛ wɔyɛ no fa hyɛ ne no ɔnyɛ saa mɛserɛ wo Kama timeba mhoden na de tese abanomafo no omo sin no eburo wa no ntia na misuna ase nti sana ni na do mo wai ajiwa okode sesebe wone wo fanete na semse yaba na wantimi ama me bɔ mama ne enimi am susu ha na opeja asem ya hwim ani ayimfie sabe na sabe ubo mesai eti won ya papa wate ofa ye din kan no de me pa wache fache me se mani ka me bo amane ansa na me de kwa yimfie na so ofa nya me ofa asem no eye mputupuru ma na anwene ho me hu ya se asem kesi se ye de abayere me enam se da bi se de awo ya ate no me ntena ho me ma frama mfa so kura afi no obo wan se agentre ha na me na ba bia na ye ba bubo me din aka asem enu nti na ma me di mirika se me de kwa akoda na na me nim se wo de me de kodura no kure wo mu bi e be dedi enti wo fa na enye mani da ho se me wo fa wo ho na asem se yesi na ma am bo na mane na me de akopia yimfi fa che me nyamia anyamia saa na me hwehwe de fru ho asan so na woye de ma me na mate asem bi abetom panyin anim na ahwehwe maso na no kwasem ne se me jiwudidie nso to da bia ne nipa kwan ya achewachewo nti me frow abusaw fache me wona na me muya me yakakra nti me kasa na ofom nti se ya na wate waso yi ama me na me sew se asma me busaw no kura bia ombia ka kire me empanyi se no koka eti se pieto mu homa se bi Odasanii bia no se de opene pono na obo no fa bitimi bone de na ache no na emia no bi su timi bone de na hodwo se de be ya ho beto ni asem bia beto ahenimu ya tena so kura pen na no kwasem se metie no yam hye me ni nyina ne se yese wo yawi woni o maame ketwa ajiwa etwempra chese woni o maame hihye sumasia mudi sumasia gobone empo se nkoso mpo a entie no chese munye sumasia gobone a mubedi meti ye no me yam hye me hu dwire me se me nana yaw me kan ma adwen anka mpie sanse ne hoye nkonwa so na eno na ama magina so amedi afro se kokoa mu nsumaye mu eye no krese bibi se ekoso na medase nsu bedase na asem no tese baaye no mi ankasa medi hu yawo yi na chese ukura nso watepen na me nso akopa se ne wafra me obusa me sa asem yi na de ama medi hu yawo yi pa ne se eye me ya se me ya me nana asem se yaba no ase unjimi ndi nye se menyi wuni ejiwudi nanso nipa akwan eye achewachewo enu nti na me pese me hunu kure wom ansa no abasa dua batabo ani twetwa na ti me de achewo aso chewo panu that's nemom sabe asem we no ayese besepa nikuna yatase no benyansafo Sreo yaw no so yaw mprampa ka kire me na de wo mu no me hu mu kwan ya me fa so akasa wa yimfie wo
na me ho baabi asɛm no me de bɛfa nokore bie ne ho wasɛm wi mu nana na me fa so boni mo pi so afrɛ me a wobisa me esan sɛ mpanifo sɛ bani nyina entena jata na ho entonku ɛne onim ekoba saa na sɛ wada na ati jata na no eje de buruburu ne frɛ jata na ɛna wada na ate ho enam nsɛm bi nim tu tonko sa twatum odaginim wonhyi yimwi tina mpanyin si entena jata na ho ntonku ma me agye wa ne baaye no me hu ne sɛ ɔno so yɛ me maame esan sɛ yɛ me sini mpɔn ɛna ne yere no enti de wo yɛ bia me kuram sɛ duane mpo ɛna wo yɛ a me ne no na ɛyɔ sɛ suo na wɔkɔ a me ne no na ɛkɔ enti ama me maame ketewa no apɛpɛm asɛm paa yi mpo sɛ wodidi mpo a wotimi frɛ me maame so bede me sɛ betom bi wonni to sɛ didi nyina ai esan sɛ wɔyɛ me maame enti me mfa no bibi kɛseɛ bia aha no mane hawo mensu nyɛ sɛ bia me nyuni o na de ɛte ne sɛ ahu sɛ enipa ɛtɔ da bi adwen sesa timi wɔ hɔ timi ba na de wo mpɛ sɛ ɔbɛyɛ no putupuru bo sɛ wani bɛba ho so no wayɛ anaasɛ na wo yɛ ɛnyɛ wo adwene ebi wɔ hɔ a ayɛ ayɔnkosɛm defɛdefɛ kwa so wani bɛba ho so no wayɛ na wonyi ni sɛ bia na wo ma meketo agye wa na bia sɛ wotuwe wo yɛ abranteɛ bia ho twa ho ɔfɛ wanim da hɔ hyɛn sa na pabosuo ɔbaa bi obehu bia ne bɛgye wo ho nti bia na wo ma meketo yi na bia sɛ bi wo hu no watɔ na koma so prɛko pɛ ɛne wɔfa sebua kwan so ndefɛdefɛ kwan bi so sɛ bia yaw we de menka nkyerɛ bia enimi ni agobɔne we de menka nkyerɛ bia ɛne wɔdefɛ sanse nipa nyɛ hu sa nipa nyɛ saa nsɛm we paa ofa sɛ ofa obi bɔso a na ɛsɛmsɛm nsu sanya no kore ofa metumi nya samu so sam we da ofa nti metumi ahwɛ na nanom anim atumi ne me kunu ba me ne ne kwatwempela ɛno ne asɛm na enti nkadeɛ pa asɛm pa me amenim sɛ ɛyɛ no kore no ofa nka menya ho akukuduro akukura asɛm no ɛde akɔ ahemfie ɛno ne asɛm yi na mekoduro ahemfie na ɛkaka sɛ menka na nanom tam kɛse a na mekɔ ana sɛ mebae nti wofa wadaroma ɛhɔ no na kyerɛ wo sɛ asɛm no nokure bi anim nokure ba kokura anim mesrɛ wo ɛyɛ ntwa to so bosire maka ɛna nipa dasani ahyehyɛ ɛna ɔde ato no so ofa mentumi nyɛ saa da me yesa de sɛ na magu abusu yɛ anim ase musu sɛm sɛ ɔno na yɛ me nsua saa mo mpatiri ntɔburu mu yɛn ka ho fra adwene dabi a obi betimi adefɛdefɛ me ama ma yɛ busudie a empo ebetimi de no me aba mabrabo so mentimi nyɛ saa busudie no da ima megye agye wa agudi a me ne di ne yɛ kwan pa so yɛdi agoro kwan pa so nyɛ mpratwe kwan so yɛdi nkɔmɔ wɔ fie yade yɔ ebom ne mo menu nkyerɛ sɛ bia me ne ɛwɔ nsɛmɔni bi di anaasɛ bibi ɛte saa anaasɛm wei sɛ mpo ɛba sɛ meninse ɛwɔ nananom ani mpo a metimi agyina me nan so adi nse ana me nsa du wɔ soro ɛna meka saa asɛm wei wo nsa du ne deɛ yaw ɛni soro ana me se me nsa du wɔ soro afei na wama so na meka saa asɛm wei sɛ wo nsa du ne wɔ he ɛwɔ soro wo wiem afei na magye wadi afei deɛ magye wadi deɛ nti ma magye wadi yɛ kora kyerɛ sɛ yɛ wo se sɛ asɛm wei no ɛba sɛ yɛninsi wɔ mu a wobɛtumi adi nsi gyina me nan so adi nsi wɔ nananom anim san sɛ nsidie no ne ntam ka no ɛwɔ amaninya nti sɛ watumi aka sɛ nsidi bi koraa na wobɛtumi adi a ahɛyɛ na megye wodi yɛ hɛyɛ obi wɔ hɔ a ɔsum a ewiase nipa yɛ wei obi wɔ ɔsum a wotwe ne sɛ brahan mu brankaneam mahan tɔɔ so no na ɔno agye ne ho kɔsum brankaneam wotwe no wokɔsum saa ne nipa no bi tie na me nana yɛ wodeɛ megye wodi wokasa yi a wokan ɛne wo nsa yi a maa soɔ no ɛne nse no
aha na mji udi wate ha ho bio that's na so so wa jimedi minim de me ya fa asem no ba me se o se gina machi e wo ho me gina wachi sanse no kure bia ni ho wasem e nkontompo so no kwasem bia ni o ma me nsensi fo me gina wachi a ba kwa ko mo danse ne wai na de me ka che woni na se me nim entete ya o fem nim se de wusu ne oban sitie enti me srew eye akoda no yawo no hwe wonne ne nante mu yie papa ena wo ya no wonye wo ya no nam wo no na wiase asota kuma wenti afotuo no wiese ni frefo na wiase wo ena wakwa wo de wo ye nyina no minim se ho sunsu aso beba se wo se no kure nim de na asem no ente saade a me gina wachi ko pem se na nanom be kasa woye Afade ma. Wano nyano nkawa wo fe ne senkyere wo wo ya no wonye Odasanii, onipa Odasanii nyo, Odasanii, asono, Odasanii, onipa Odasanii nyo, Odasanii, asono, ebo mijini de, na minenwa. And the watching I one thing, hey, yes, I know the party, Univanyo, once Univa won't jawaz as you that Rame Regina, Sana, you brego. I was young, don't you know? And I want to say, yeah, but see, I come yo. Near Jimmy Japan, dear. Say me